Akwaba to ADINKRA KASA session. I am KWABRE NYAME, the author of this anthology of poems called ADINKRA KASA, where we see the ADINKRA symbols as language speaking to us from the past through the present into our future. Today we are reading Mframadan. This is the Asante Twi version. Eboa anya, eboa anya, eboa anya. Marantia no way. Mfra. Nsio. Ma yewa no way. Munsom. Fapem no munya den. Na edan no mu ayedru. Na Mframadan pantru dubo a enkukuru no anhwe fam pu. Nnua. Yemfa dadoa denden yiri mu. Na osubra ne sane a ampaso anwu fam yu. Piao. Omanfo mabomode de adwumaden ahyehye edan no pepepe ama aye fefefe nanso anchere kra anche adan mframa adwiri mframadan no ana da bida nanso onipa a ode no tena edan no mu no aso ye tenesene edan no oni korɔno adokoro oni nabusua enti won aka bom renom ɔman no mogya abusua somro woporo won so a won poro yegina Mframadan no fasuo achi ompie na yentwi nanim nanso ɔse omue pono no na wate ya no kasa saa ene yebɛyɛ ɔyɛkyerɛ de akyerɛ wɔn sɛ Mframadan no yɛ ɔman no fie nanso mprempren de ɛnyɛ Mframadan bio adane korɔno dan julorbi house. Kaise obetimi atɔ nwoma bi afiri me ho. DM me for a copy of this book, ADINKRA KASA.